Me papa kasa na mehwɛ ne dinn. Sɛ nti ne sɛ wokaa sɛ meyɛ regional chairman koraa ɔbɔ ne tiri nko saa. Ɛsɛ deɛ ɔka ne sɛ ah ɛnyɛ na yɛse nkɔkora party na ɛnɛ deɛ deɛn na adane a mema kɔkora mu wɔfa he aberanteɛ yi ɛwɔ he. Ɔmanhene, ɛberɛ biara ne ɛso asɛm. Na asɛm when a panyin biara bɛ take decision no na there is a reason for that. Me mebɛdii Nɔboom assemblyman no. Me tɛɛtɛɛ mu na mewɔ yi. Mebɛtoo sɛ ɔhene te n'adwa so. Me ne no yɛɛ adwuma duruu baabi, for some reason nti, eh, wɔyii no firii n'akonnwa so. Ɛbɛkaa me nko ara. Ɔbaa panyin nni ahoɔden. Metenaa ase hunui sɛ, sɛ meka sɛ meredi assemblyman na asɛm biara mmra me so a, ɛbrɛ ne ahometeɛ nti, merennya home da. Mefrɛ me kɔmitiifoɔ nnipa nnum, abusuafoɔ, yɛne ɔman yi nkɔhyia, amanfoɔ. Henceforth, ansa na asɛm biara mɛkɔ mu bi no, agye sɛ kɔmitiifoɔ atena so deɛ ɛdi kan, deɛ ɛtɔ so mmienu, anyɛ yie a, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, na maba mu bi. Sɛ ɛno anyɛ yie deɛ, na ɛyɛ sɛ yɛnhu baabi a yɛde rekɔ bio. My reason for taking this decision ne sɛ, mebɛhunui sɛ sɛbe me kyidɔm anaasɛ me bammɔfoɔ no, ɛnnɛ asɛm bi nti ɔnni hɔ. Enti sɛ megye nneɛma no nyinaa bɔ me bo a, mɛbrɛ. I think sɛ Kwame Nkrumah took this decision for so many reasons and that whatever that he said no, ɛyɛ me dɛ sɛ me papa at the tail end no ɔreka sɛ ɛnni sɛ ahemfo yɛ politics. So it tells you sɛ if nothing at all, saa decision of ahemfo distancing themselves from active politics no anyɛ hwee no, ɛno yɛ adeɛ a ɛyɛ anisɔ na wahunu sɛ ɛho hia na aboa. Ɛbiom, Fast forward momma ɛnnɛ yi. yɛnte aseɛ sɛ as human as we are no, obi a ɔbɛba abɛtena sɛ Kwame Nkrumah adeɛ a wayɛ yɛ kɔsi tire nyinaa no is perfect, mfomsoɔ biara nni ho no, then the person doesn't know what he is talking of. Kwame Nkrumah did a lot of good things for this country of ours a ɛnnɛ yɛn nyinaa yɛ enjoy and that we are happy with it. Equally, at that time no ebia decisions bi a ɔtake yɛ no eh, ɔhwɛɛ no the second thought a na ebia na anka ɛboa yɛ bɛsi nnɛ but asi awie. But yɛnhwɛ the good side of it ɛnnɛ. Mennim hwee koraa no, menim yɛn nua Twene Jonas a wohwɛ social media a, nsɛm a ɔka fa ahemfo ho, ahemfo a abɔ wɔn bra de wɔn ho te wɔn adwa akɛseɛ so, yɛnhwɛ kwan a young man no fa so dese wɔn. Ɔdese wɔn te sɛ deɛ sɛbe ne mma mma mma. Ɔne wɔn na ɛkɔɔ sukuu. Ɔne wɔn na ɛkɔɔ sukuu koraa deɛ sɛ nka yɛbɛka sɛ ne classmate, asɛ ne juniors bi a ɛwɔ fam baabi koraa o, obuo baako koraa ɔnni bi de ma ahemfo no. And ɛnyɛ ɔno nko, yɛwɔ others a they behave that way. Ɛdeɛ bɛn na asesa? Ɛnnɛ yɛse freedom. Freedom no aba ma obiara de ne ho yɛ deɛ ɔpɛ biara. Daa metaa ka mese yɛkɔɔ into politics na Ghanafoɔ tena ase na yɛse yɛpɛ democracy no, eh, yɛkɔ aborɔfo no hɔ no, yɛkɔhwehwɛ biribi a yɛse oh, human right, human right, human right. Ɛm sɛ left no deɛ ɛni biribiara yɔ. Nanso yɛwɔ abenkumafoɔ nso wɔ hɔ a wɔn nso ntumi mfa nifa nyɛ hwee o, gye sɛ benkum na wɔde yɛ biribi. I think sɛ we need to mingle it te sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no. You don't have to do active politics. If we say sɛ ma ahemfo nyɛ politics nti no, eh, sɛbe eh, sɛ Allan aba Ashanti region, Bawumia aba Ashanti region, wɔreba no abɛyɛ tour. Asase no wɔ wura. Nti sɛ ɔ welcome nipa no na wagye no wɔ ahemfie no doesn't say sɛ ɔyɛ political, I mean affiliated to polit eh, political party bi sɛ benkum anaasɛ nifa. But sɛ wose ma ɔnyɛ politics deɛ sɛ neɛ sɛbe yɛkyiri kooko a ɛsɛ yɛnni ne mma ɛna yɛpae afase a pra deɛ na nka wada koraa but ɛnam sɛ ahemfo ho hia in party politics nti no ɛna akɔba sɛ yɛaduru baabi a yɛaduru nnɛ yi. But for them to openly do politics sɛ meyɛ ɔhene A na me deɛ me party me party nie, meyɛ ɔhene B me party nie, I think sɛ it will be the biggest mistake a Ghana yɛbɛyɛ. Yɛsan kɔfa wei ba deɛ a na ayɛ sɛ yɛama ho kwan sɛ war nhyehyɛ ne ho mmra bɔkɔɔ. And I'm going to give you reasons. Hwɛ! Me papa reka, Oh, Kwame Nkrumah sɛ, Kwame Nkrumah sɛ, Paapa mpakyɛw o, ɛdeɛ bɛn na ɛde sekan bi a yɛfrɛ no Bafo, saa din no, ɛdeɛn na ɛde baeɛ? Mate me ho fɔ. Good. And there is reason for it. Obi tam saa sekan no de di awu. For some reasons. Wonim, Honourable eh, Boniface. akyerɛ history no nyinaa. Enti ɛyɛ me ya koraa sɛ me metena ase kan yɛ ansa na mereba, enti menkɔ hɔ. At a point in time no a yɛretetete regions party, regional parties ne deɛ ɛkeka ɛka ho no, we got to know sɛ, sɛ woma ho kwan ma saa adeɛ no toa so a, ɛbɛha adwene. Ɛnnɛ yɛnhwɛ, sɛ NDC kɔma comment bi na ɔnya bɔ din anaasɛ CPP ma comment anaa NPP ma comment na ɔbɔ Ayigbefoɔ din pɛ, ayɛ biribi foforɔ. Sɛ ɔbɔ Asantefoɔ din, ayɛ biribi foforɔ. Ɔbɔ sɛbe Northerners no din, ayɛ biribi foforɔ. Even ɛdin no kɔ a yɛde cite example no is giving us headache and trouble. So sɛ yɛma kwan ma saa adeɛ no toa so na to the extent sɛ yɛsɛ Nkramofoɔ party, Akristofoɔ party, ɛnneɛ na anka yɛnni baabi atena bio. Nti it was a good decision to make sure sɛ yɛbɛyi saa adeɛ no nyinaa de afiri hɔ and I see nothing wrong with it. So for you, For me, no. No, it's no. Me ɛmma kwan mma ahemfo no. No, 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 ahemfo shouldn't do party politics and I'm going to give you reasons. Hwɛ, Dagbon asɛm no baeɛ no, wotwe no benkum ɛntwe, wotwe no nifa ɛntwe, wosɔ mu baabi a ɛnsɔ. At a point in time, it took Asanteman wura sɛ ɔbɛkɔ akɔtena asɛm no mu na ɔde yie ato yie. Yɛmmisa sɛ, ɛdeɛ bɛn na ɛmaa asɛm no yɛɛ bɔkɔɔ? Ɛyɛ anidie soronko a yɛwɔ de ma Asanteman wura nti. Ɔhempɔn a ɔte n'adwa so no, ɔkasaeɛ no, sɛbe Sɛ na wakɔgyina asomdwoeɛ party bi baa afa a. bɔkɔɔ. Sɛ na ɔgyina party bi fa a, anka na ɛbɛha adwene paa. But ɔnnyina party biara fa na ɔde nokorɛ yɛ adwuma no, ɛnnɛ saa adeɛ no aboa ɔman Ghana. Ɛbiom yɛkɔ yɛn anim no, me nua bɛɛma, yɛte wei, yɛ politicians no, sɛbe yɛadane Yɛn ntomago agyina na fi. me mmerɛ no aso. Yɛadane ntomago fi o, obiara nni buo baako koraa de ma politicians no nnɛ. Enti sɛ yɛma kwan ma ahemfo no nso kɔ saa deɛ a, ɛnde na kyerɛ sɛ ɔman no ani kye dɔm. Na sɛbe ɔhene wobɛkɔ sa na ɔnni kye dɔm deɛ a, ɛndeɛ na yɛ yɛ gyegyeregye. Mister Aboagye finally. Oh sɛ finally me sɛ we are sinking from the same page. Ɛɛ ɛɛ yɛ yɛ te hɔ yi Dagbon asem a wɔɔkɛ party wei wɔ so a na wei nom akɔpɛ mo kɔ pɛ. Aye even now koraa you see ɔmo de hyɛ Kusasi ne Mamprusi wɔ sɛ vice president ɛyɛ ɛyɛ Ɛti oyi ɛm ti na sɛ ɔmo. the that decision no deɛ ɔno n'ano yɛ si akɔyɛ ne hene ɛɛ Bagbin. Ayɛ ne hene. Ɛɛ ebi a ekɔ ne hene ɔbɛ sɛ ɔyɛ Nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ hene na ɔsan yɛ politics. Aye ayɛ no hene o. Na mmom megye di Alright. yie sɛ yɛpɔn a yɛhyia akyire hɔ a Kwame Nkrumah asɛm no na ɛwura mu yie. Na wate aseɛ sɛ Kwame Nkrumah did help this country. Mepakyɛw maame bɛkyɛ there will Ɔbɔ be ne ho mmɔden o. that is for another day. Mr.